etiefo ahwefo ye mamadwo eba akulai adisia yatena se wohwe na afadi a wo ahu se eya amani mu ankasa na yeriwura ne yere ba besua akanfo amane no won amamre woni bi beja atum se onipa biara wo abusua a obo ana se nton a obo na ene eya adai akulai ye pese ye de adisia eba mo afimu awowa ba osua toide ni se sesebiri wa moya ho ese baabi kom ope biribi e de agije wani akulai ye de aba ofi adisia ene many of edinga gaza opare sakranti oni yang ba besua ade afa akanfo musuaku ho abra me ma wakwa aba yo makura ya seja na wa bai ene eden na wasiesia o derebre yo ni edikan no me mama dai touching ni edikan bi onso ntia kesenko mama UC bracket in yo chia kesenko man mpremprende nne ya ukudai de na ya seyem patagai de na wosi kan jaman tu kan tu kakadiam kan kakaria won karna so patagari kese nde nya seyem patagari betna se de na se ya dem pehina tnase yo ne dem patnya tnase de na nne be hwa kan man musuaban yo na musuaban no be be se yenhwe asona ene dwumuna asona le dwumuna yo etiefo edi wasuma o se ene ya be hwe asona ene dwumuna me tie mpo de me de masum ke kam me pentam atie me pentam ahia biribi ene anumiri eti akra opare sakranti angaza sakranti o se kan sakranti tinti yo bayen segum yo nan masnafo won nuabia ni dwumuna ti ye wa asuna busia me pacho ye nyina ye ngati asuna da na akanfo musuaku ne kura no ebi obi nim akanfo musuaku dodo onim akanfo musuaku ahoro ayewo saka betimi abobọ so ya na ebe wa hyemu ama asonafo nyina so asua wonse yo makura me lewa se mpempi no aya na ye de nton ya afre busua esoro nton na esuna abusua ye moja fama nyongo fe da oken ne ba ene ne nantem enti ye fa busua ahweso ni bene asona aduana na kekan de wa asona wa dwumuna aduana brade agona ne wotua right ya se ye wo yiku ne wa dako woni mujaman na nton so bosom pra bosom krete bosom ayesu bosom densu no na kekan woni nton no na ma ti ka bosom afi ma ti abusua ni bi se agona ne tua bretio eko na bretio ne tena ni nyina aka mujaban no yo na nde no mbese yenhwe asona yenhwe asona yo unia bi asona ni a friend ka tell say ne wore ba be ka na ba kosem a kire no mpo sonya asona ni oyebretuo ni ka tell so metra ase no mesua de esa ne say eyi unya ne wo ba bia suku dan mu won kire wo nko ase wo ma unya omuna ase aka say ni iti ene ya na tena si di ne yere ba be sua de yere ba be kira de wo ase bi se bia obetim di ato comment section na say ye be kenkan na ye bisa ama owuro pare yo makura fayen sen asuna mu na ye tie abakosem ni atesem ya ase asuna bia ofi ohoware na mpagina nwodi abakosem achi kakra no me anya ne nche se asuna ofi abibirim atai bibim atai fem abibirim atai fem ewo mantifi me obi offense kon me so ehon no ofi no ba akrochere ana acherechere adanse akrochere wasa nam kei na wo bai wo betra akrochere krutia bia bi ofrosi obuo nyame ho ho no ma patakron kwanta ye ohu wa adanse akrochere na patakron kwanta won na wo obusu mi ye na adanse fo wo obusu ni wo fe na adanse bona akrochere bona na so obusu mon ni krutia na aso na fotran wo obuo nyame ho wo ma obusu mon ni krutia ye ohu kono flesi kuransan udu ha on sang wechi kuransan aje se kuransan teze udu ha o pa won sang konsan no hono ma adanse urade basa hu yehu wono ma resi ada basa di mo beje nyina ya na so afọ kan bi na wo beje sa di mu
nti hɔ na mpanyinfoɔ a wɔdi mu anim ɛyɛ ɔhene bi wɔfrɛ no si gyan wɔhenewa ne kunu a wɔfrɛ no si ɔkan bɔdeɛ ɛyɛ ɔno ewu yɛn ase na nana asara adekyen bɛfua wɔn so de wɔn fi adanse akorɔkyerɛ ba akorɔfo mu nti wofi akorɔfo mu no ɛhɔ ɛna wɔnam di ako bɛpue buaben so wɔnam pue wɔn a asɛm bi nti ɛhɔ na wɔn nuanom ɛyɛ ɛgyesofo bepɔsofo ɔfɛnsofo ɛne okuntunkuruku ɔna dɔm wɔto nkwanta wɔ akwanti fie sɛ asɛm bi nti na obi afa ne kwanko ɛyɛ mpanyin asɛm a yɛmfɔ bo nto so ansa na yɛmbɔ ani tewtew akyiri ne asɛda fom yɛbɛbisa wɔ akyiri yo maate ase sɛ nnɛ yɛ ahudae wokɔ kapɛ wanyɛ na waka obi yaw wanyɛ pɛ no mogya anan saa na ɛtene enti ɛkɔbaa saa no na wɔto nkwanta no na ebinom dwamena kɛntɛn ɔde ne dɔm nam de akwan akɔ fie ɔfen asuo ɔfen so na owi no na ne wɔfa ase a wɔfrɛ no wiafia kɛntɛn bɛdi ade nti na wɔsɛ asonafo wɔn mmienu ne wiafia kɛntɛn okuntunkuruku ɔde ne dɔm nam de akwan bepue ban so ɛhɔ yɛnya nkɔkɔɔ ɛna yɛnya mpraeɛ so wɔn nyinaa yɛ asonafo akyiri yɛbɛhyɛ abom ne akyerɛ kuro no abɔ sɛ na yɛnya kuro no yɛ dig no ba yɛbɔ so nti wɔnya nkɔkɔɔ ɛna yɛnya mpraeɛ so wɔn nyinaa yɛ asonafo nti wofi ban so no wɔba kyɛ bi nyɛ dua ase ɛhɔ na ebinya kuro twi amansa yan saa yɛ bu afɔ a ɔte nsense dua ase wɔ kyɛ bi nyɛ dua ase mpo na awusu na ne ɔbɛforo nea ɔka yɛ sanka bi o to bu ase na kana etie bu obi wɔ hɔ a wanti ni yie kabi o no ɔnti yɛ nyina yɛ santi bi o wɔsɛ kuro twi amansa yan saa yɛ bu afɔ a ɔte nsense dua ase wɔ kyɛ bi nyɛ dua ase mpo na awusu na ne ɔbɛforo ɛno na ase kyerɛ de ngɔ bɛ ni kyerɛ sɛ ɛhɔ na ebinya kwa bi mu hene ɛyɛ okuntunkuruku wɔbɛnya abɔdi nkwa bi mu hene ɔbɛyɛ etwina kuro twi amansa a ne ho yɛ hu ɔno ɔte nsense dua ase ɔte dua n'ase na dua no so na ne ɔfo dua na den na ebesi ne wɔde bi sai ɛkyerɛ sɛ ɔhɔ no odi mmarimasɛm bi owui no ɛnam bi so ya ɛnam so ya na ɛyɛ nana ofori pɛn ne bai ɔsaa yɛfa mo ofori pɛn ne na ɔbɔ na abɔdi nsi ofori okum ɛsɛn saa mmara na mbɔ kuro twa amansa na asɛn abɔ sini o ɔsi ofori okum ɛsɛn kum ɛsɛn na esubɔnten pra da mɔdasuo bɛnim a bɛnim suro no mmiripɛm yɛbɛkyerɛ ne nyinaa ase yɛawɔde yɛmbɔ asonafo tewtew asonafo wɔn pɛngene sɛm dɔɔso enti yɛmfa kyɛ bi nyɛdua ase hɔ no ndu ansa na yɛnsa yɛakyi woba buambɛn so a wɔn nuabea asonafo wɔn nuabea wɔfrɛ no nana akua dwum a ɔyɛ dwum na hene ɔde ne dɔm fi buambɛn so kɔɔ dwum na enti ebinya asonafo wɔn nuabea wɔfrɛ no dwum na ɛhɔ na yɛnam asakyerɛfo wɔne yɛnanam asonafo di aware enti asakyerɛfo wohwɛ a wɔn ngyesu yɛ ofori na asonafo nso ofori ngyesu yɛ ofori na kyerɛ sɛ wɔn nena ɛkɔ akɔyɛ wɔwɔ abakɔsɛm bi wɔ mu a mpɛn ntanka abakɔsɛm kɛse paa wɔ hɔ na da mɛbɛsɛ da yɛbɛhwɛ asakyerɛfo de no ne yɛde saa abakɔsɛm no aba nti wofi wɔn kyɛ bi ne dua ase no asakyerɛ nti da yɛbɛkɔɛ no so no na wakae mu wofi kyɛ bi ne dua ase no na dɔm ne kɔɔ wura nkyi ɛyɛ osie wɔ hene ana dɔm ne bu nso ampɛtu kɛse kyerɛ kɔkɔ abɛdi ako wɔde wɔn ko bɔsom nam di akwan a bɛpue ɔkodum ase ba ɔkoma mu bɛtena akuapem na bi ɛnam so na nana amono no kɔpue ɔbɔfo kontom nsa so ɛwɔ amono kurom na bi fi amono kurom kɔ suhum asona musaban ni o sina wɔlenken kɔ no wokɔ mankɛse mu hene a yɛgate nkuro bi yɛgate nkɔkɔɔ yɛgate mpraeɛ so yɛgabɛte amono kurom yɛgakɔ akɔte suhum mankɛse mu hene ɔyɛ asonani mankɛse bɛyɛ yɛn fanti mankɛse mu ɔyɛ asonani sɛ wate ase na opie si okuntunkunukunu ofi adanse sɛ bɛwo so ɛna ɔbɛwie kyɛ bi ne mɛ wɔne pie si o asonafo pie si ne na wɔn mɛnu ne dwum na hene ɛyɛ nana dwamena kɛntɛn ne wɔfa ase wiafia kɛntɛn wɔn fi huhu bi ante ɛna wɔnam di akwan bi pie ɔfɛn so esuo ɔfɛn so iyo saa na ɛtɛn ana adubi asɛmia nana akua dwum ɛyɛ wɔn nuabea no ɔno nso ɔbɛtena dwum na iyo ɔne dwum na abirempɔn na katakyi ɔbea besi a ɔte sika tuo so ɔnene ɔno ɔkɔ besi ɛkama ne sɛ yɛfu a ɛyɛ adwosofo wɔn fi akorofum adanse akorofum ana wɔbɛ adwoso
ɛna bepɔ so fo nso wɔn nso ofi buaden so na ɔba wɔnam di ako na ɔba yi nti bɔnwirefo yɛ asonafo hwɛnyaase dentira hwɛnyaase wɔyɛ asonafo kɔnɔngo yɛ asonafo odumase ɛyɛ kɔnɔngo odumase na odumase ankasa afo nso yɛ asonafo sente adenya berempɔn onim adenya berempɔn sente ni mini wana adenya berempɔn fi manfe kɔ kofodi a krobi wɔ friends adenya minimo na adenya no na ɔyɛ asonani a na ɔka okuntungunugu dɔm no ho okuntungunugu dɔm no na adenya ne yɛ onipa bi a na ɔka dɔm no ho edin na na ɔyɛ ɔbɔfo nti ɔte no firi kwabi mu na ɔbɛtena kwai nim mepɔ n'ase na na ɔyɛ adenya ɔbum ɔbɛkye ne kuro na ekura wɔ bɔɔl na ɔsɛ wɔ hɔ na ɔyɛ ɔbɔfo na ne ho yɛ hu ɔyɛ katakyi nso nti bere a nsakye wɔ akwam ne akuapem sa no ɛna akwam hene ɔsi maakora adenya berempɔn wada woroma woyɛ asonafo mogya wɔ mu nti mepɛ sɛ woyɛ mbɛrɛmasɛm bi ma m na woyɛ mbɛrɛmasɛm ma mebɔ aba so nti ɛhɔ no ɔne di kukuam nkɔmmɔ ma adenya berempɔn te ase ɔte ase no na ɔworɔ n'atare hyɛ adenya berempɔn nti na adenya berempɔn dorɔ sɛ ɔkwam hene na ɔdi ɔkwam ma funu anim nti bere a wohu no wohu dɔm no hu adenya berempɔn wohu sɛ ɔyɛ ɔkwam hene ɔno nso no hwɛ hare na ɔkwam nsa bɛ no wabɔ akora wɔanyi kakra nti adenya berempɔn yɛ aberante a ɔyɛ ɔkwam hene na wɔnte ase nti gidigidi no wɔkɔtena sente no so na ɔbua ma akonkuru twa asuo no kɔ yi wokɔ asuo gya no na ɔkwam no kaa saa adeɛ wɔyɛ nti mɛbo aba so wobɛyɛ minifa hene na ɔbɛyɛ akwam nyinaa di fa hene ɔyɛ asonani ɔnka akwamfo dɔm no na ɛnam saa ako no mu nso ɔbɛyɛ di fa hene ɛyɛ adenya berempɔn adenya berempɔn omfi akwam ɔnyɛ ɔkwamni na mmom adeɛ ɛsombo a ɔyɛ ma akwamni ti na ɔde saa na ɔsɛ wɔbɔ n'aba so na ɔde ne yɛ akwam nifa kokora ntumi fo hene yɛ asonani ɔwɔ abiri abusua wɔ brɛmɛ sikuma yɛ asonafo kita asefo yɛ asonafo enti yɛhwɛ asono a asonafo a okuntunkuruku odi ahenkan wɔn wɔ abɔden bi a mpɛn de ma no esia sɛ ɔyɛ na ɛsombo nti na wɔbɔ na abɔden si sɛ mpɛn pii wɔbɛtena ase a na wɔbɔ abɔden si asona ne dumuna rɛmpe akwa wɔka sɛ rɛmpe akwa ɔte ase kyerɛ sɛ wɔn mpere kwa asonafo wɔn mpere kwa sɛ obi mu sɛ asonafo wɔn ni abere na wɔkɔ tibeti a na ɛsɛ wɔpɛ biribi na ɛsɛ wɔpɛ biribi wɔn mpere kwa asona yɛ rɛmpe akwa ɔdodo abusua wɔn ni amanfo ɔte ase woni amanfo na ɛsɛ ɔdɔɔso nti wɔn ni amanfo wɔn fi bi a obi tim nanso yɛn ahwɛfo ne ɛtiefo ti o kyerɛ amanfo no mu kakra ma yɛn anka mani bɛgye ho paa kyerɛ sɛ mpempem Ghana ha wohwɛ akɛmɛ mu a kyerɛ kuro a ana ohi fan sɛ akuapem kuro bɛn na asono abusua ni so wokɔ adɔnteme mu a yɛwɔ asonafo bi wɔ yɛnhwɛ aburi otutu berempɔn nananom wɔyɛ asonafo akuapem nyinaa tufo hene nana kwanti bɛde atuo yɛ ɔsonani kita so yɛ asonafo woba ahwɛre ase a ɔkɔgye ama nkuro bia ɔyɛ asonani woba ɔbɔsoma kuro biara ɛwɔ akuapem yɛ asonafo akyerɛ sɛ baabi a wɔtena biara nyɛ kurow a agu anaasɛ nyɛ kurow a abɔ wokɔ hɔ na bɛhu sɛ asonafo wɔ hɔ wokɔ adanse akorɔkyerɛ bɛhu asonafo wɔ hɔ ɔsantima mu asonafo wɔ asonafo ahyeta afa Ghana mafana nyinaa nti ne ɔdodo abusua wɔni amanfo ɛtiefo megye mi di sɛ baabi a ɛdui de wokita wo krataa de wokyerɛ wodua a worekyerɛkyerɛ wo nneɛma bi ato hɔ ɛsiane sɛ mpanyinsɛm ankasa nɛnɛ na akora ɔpare sakra nkye ɔrebuebue so akyerɛ yɛ yi enti sɛ wodua bi wɔ hɔ na sɛ bɛsi biri womfrɛ ne a mmɔda tirimɔden ɛnyɛ pɛ sɛ menkumi nya mesrɛ wo frɛ no ɔmɛtena wo nkyɛn na wone ne hwɛ sɔmmɛn wɔ kurom ha sɛ afrɛ no ka kyerɛ sɛ ɔhwɛ Afro Live ɛwɔ Facebook yɛresua ade afa asona abusua ho na akora yɛnte ase wɔsi ɔdodo nyanko ansuru nananom a wɔkɔgye aman nsase wohwɛ asonafo a wofi abibiri amantifi kɔn so bɛtena adanse akorɔkyerɛ no abibiri amantifi kɔn so ɛyɛ Africa no abibiri amantifi na wɔnam de akwan bɛfu bi atɛyi ebiri mu atɛyi wɔba kɔn so nti wokyerɛ de a wofi North Africa na wɔba West Africa na wɔkɔ kɔn mountains kɔn mɛwoso kɔn mɛpɔw mɛwoso ɔno wofi na wɔba adanse akorɔkyerɛ na wɔbae no nsase a wɔtena so nyinaa yɛ ɔko nti na wɔde gye saa asase no wohwɛ nanom
edges of where offense of where okobi okuma kwaten wakanso na wakambi na nana afram unma afram praise atara afram wakambi ana wotu onedom ma onedom bo fete Ghana fa na nyina wakambi wotun wopam mo fi afam sareso enam okso manim semiti suntina wazandene bon na baso gamana kenten wo paso fi afia kenten osi den na me fam wo abaso wo sa manim semi no osi maja wo ahun se do so nti wo amu ani nko na manya asase ana wo di mu afase mu ani nko offense fo afase mu ani nko osi o ma wo asase na wo do so nti wo mu ani nko on hwe wo ndo na fam mu asase sugugu amore hwe ye ni aya na eticha foto biza mu sei afasha ewo Ghana ha ne ye ya sa afasha di bo ba ene o se de ade be wani nko ene ye ga ku ne ti a offense fo wo di sa afasha ma wani nko o se dana ma wani nko ye ndom no do so na ma ye gba bi entina odo nyan ku ensira wo ku jama nsase nanom kwa bi hene on so do ko wa na ji ama mebiri nsase ye ka kwa bibiri e fa kede ne won nsase ni mu ana se kwa ina kwa honi nyina ye kwa bibiri kwa ya ase eyehu kwa kase na ase afuma kwa bibiri kwa bibiri yo anji hone sa achimebu akwa eko achimbo so me hon potem nyina ye kwa bibiri kokora ntumi hon nyina kwa bibiri wode okun eji nsase bibiri eye okun me kropon ha wode okun eji nsase asuna fun pengene bibiri ansase wode okun eji ma kura to ko na cheze won ha obekun ekropon ha wo ya asuna fun nukare ododo nyanku ensuna no kuja amansase nza kemesi akesi asemso ene ya dai okudai ene ya okudai yen kan bibiri iti ye nka enko ho bibiri iti makura yo osi ohene ba nana preku nana no ma wo prehwe wade opeti fufu a onuo meninam opeti fufu onuo meninam kwa da bi na bodin nin osi asuna won fa onye keka asuna won fe onye keka ompue basa ohene ba nana preku no kuja amansase osi ohene ne hena obrimpo ne hena ohene ne obrimpo nyina ne adanse fori bedi atu yefretete ifi adanse akro kire nyunim nim ni dae wo mra nyunim obuame gamana yi ofiri na oma na dwom awi oso ofiri adanse akro kire kwa kese na ase apoma tewi adanse akro kire yi ofori kwa biri mo hene o tapa titiriku amofra suru o sa asuna piese mo hene brimpo na katachi o tapa titiriku yi ama akunua odomreku sechi a oso awro benam di ako ofie jijibire fu tirikum kwa biri mo hene nan ama bo ya tontorobo ntu a wanto no hene ne obrimpo nkwa obisa so hene ne obrimpo na hene ono ne akora fori pana nanu yi wo so fori nanu wo de zikatu mbanji won tata okuntungungun oduro asafu apentembu a chewi awi ansa so nanu ma won wi awi ansa so no we afep wonenen won na wo yesa kuja mansa ase wo si abiri wetia doku yeri ko hini wo si yeri ko bankesem ye dubu nsam wo ho ayatenase ogu akroshi akru ma humri su o jedua sundiri o su birim ati pepere mo hene birim pona katati esi akotobu akwa akochem na nei wo ya katati apia wo forina asona ma humri so won abodin ni benen kire ni bia asemfue bia kire aba nsemu ma yeka se yehwem a ade bechen tie na asonafo won bi wakan mem won bi nti impire nso obi nim asonafo kuro bi na ya mba a obetim de aba yo ahafo de atiefo te se ne a opanyin opare sakran wo asem bi se bi biribi wo wa wo pese wo de kan ya opanyin kan no ho a obetim de ato comment section na se ye bekan ama wo opanyin emra a wo rebo mra no okay bebiri de ni amidi tu meeting no me se mi visa ho ya sem kakra we say opete fufu a oni omeni dam mi visa o ni se kwa da bi mra ni bi kwa da bi ne opete we mu ya ba apa ana me kire se ahene no se trefo woni asonafo anyonfa kese pa da won tema impempri ayira obi anim yene mpani na mti uchu benya be hu za ba kwasem kire se omembu ya ni so kra nchero bele na ma asonafo wonam di akonya fi ebi amanji fi be pui atai ko me so bro be pui adanse afro kire wa obuo homa ho obuo nyame ho obesi a na dom bi di mu anima wo ye won escort na won no na won no sebi mpanga di asa won ho nya fa kakara
kyerɛ sɛ asonafo wɔsi wɔn ho yɛ fɛ asonafo ankasa wɔn ho yɛ fɛ awɔn ti wɔsi obi anim na dɔm na n'edi wɔn yɛ skɔt no wɔn na wɔn ani yɛ dɛ na mu wɔn ho yɛ fɛ kakra nti na wɔpɛ sɛ wɔn nua no a wɔn ho yɛ fɛ no di aware nti wɔsa wɔn ho wɔn din no sɛ wɔn fɛ wɔn asonafo wɔn fɛ wɔn asɛkyirifo mpɛn kasa abakɔsɛm paa nti bɛhwɛ a asonafo wɔn piesie wɔn wɔfrɛ dɛn okuntu nkuruku wɔn na asɛkyerɛfo wɔn piesie no nyina asɛkyerɛ piesie ne akora afɔripan ada ɔyɛ ofi adanse akorɔkyerɛ hene ɔne asɛkyerɛ piesie na asonafo nso bɛtena adanse akorɔkyerɛ a wɔn yɛ so ne ofori na asonafo nso yɛ ofori na nti wɔdan wɔn abusua no so wɔn frɛ wɔn yɛ asonafo ne wɔn frɛ wɔn asɛkyerɛfo nti yɛ sɛ wɔn di aware wɔn ne asonafo bɛdi aware nti wohwɛ mu a bea adanse akorɔkyerɛ kɔtena no nti wohwɛ mpere bi adanse hene yɛn nanom adansefo abusua no yɛhwɛ mu a ɛhwɛ wɔn abɔkɔsɛm hwɛ wɔn ayɛfo a yɛhwɛ wɔn ayɛfo a wɔni abusua baako a wɔde di ade ayɛfo no bi a wɔn akyerɛ obi wɔ abɛdi adɔyɛ asɛkyerɛni obi nso abɛdi adɔyɛ asonani ɛwɔ adanse akorɔkyerɛ wɔn abakɔsɛm yɛhwɛ mu a ɛnɛmɛ no so na wɔn piesie no tu fi adanse akorɔkyerɛ kɔtena ayigya amanse ayigya amanse ayigya ɛyɛ asɛkyerɛfo nti mprempren yɛhwɛ asonafo nti akyiri yɛhwɛ asɛkyerɛfo no so a na meke yi wobɛte ase bere bɛdu so yɛbɛhwɛ no wobɛte ase yɛmfa ahwɛfo de atiefo nkra kakra nso Nazareth ba o say keep it up guys yɛngate Eugene Oboku more history owura Eugene yɛngadi agyina yɛtu din bi anakyɛ sɛ yɛngakɔ yɛn dim Faustino Ofei Mr. Opare God bless obi sɛ nyame nhyira o osi ogye wo so Nana Kwaku Twumbu afo nice one Nana yɛgye wo so o say Ata Daniels Kwadade o say mimisa wase no ma o say among the ebusua who is the populous inana wagye din musuaku ahoro no nyinaa saa asɛm yi de mpɛn asɛm a ani yɛ nyan kyerɛ sɛ bere a ɔman te asɛm na ayɛ abusua bi a wɔfrɛ wɔn si awonafo a ɔdɛɛfoɔ buampɔnsɛn mmerɛ so obɛgye din setafa Ghana afangma nyinaa kyerɛ sɛ wɔsɔ ɔno odi sika atɔmprada wɔka sɛ obi di sika atɔmprada ɔte ase kyerɛ sɛ ɔndi sika ade ate so ade te ne sika so pɛ ɔde nyinaa kɔku so na so sika no so wɔka sɛ obi yɛ ɔdefo anaasɛ obi yɛ onyonyamfo anaasɛ obi yɛ ɔbrɛmpɔn a yɛde sika na hwɛ agodie gold sika akɔ nti ɔno ne sika akɔ ne odua ma tomato sukura a ɔde sika akɔ dua poma a ɛyɛ sika akɔ na ɔde twere borɔde ɔtwere ne borɔde a sika akɔ dua na ɔde twere so ɔyɛ ɔbrɛmpɔn nam so na ayɛ nanom ayɛ kɔkɔ bɛgye saa tumi fi ne nsɛm na yɛhwɛ mu a akamfo musuaban na obiara ahwɛ mu obiara yɛ ɔbrɛmpɔn na ayɛ nanom asonafo nso wɔyɛ akam musuaban a wɔn wɔgye di sɛ wɔdɔm tena musuaban nyinaa nti ne yɛhwɛ deɛ a na obiara sɛ ne maame aduane yɛ dɛ ne obiara si ne maame aduane yɛ dɛ musuaban no akam musuaban obiara si ne maame aduane yɛ dɛ kyerɛ sɛ yɛde mu aduanafo wɔbɛka akyerɛ sɛ yɛamfa ogya akwan ba nka mode mu aduane amono nti sina ɛnne musuaban de yɛmfa nka sɛ oyi yɛ oyi kyinwe obiara wɔnya ogbon sɛ obiara yɛ pɛ sana tene eti Ata Daniels nya na no pare ereka ne sɛ yɛntumi nka sɛ abusua yi anaasɛ abusua yi ɛna agye di kyerɛ sɛ yɛkɔ afaafa biara abusua bi nso de biribi ayɛ dɛn abagua anaasɛ ɔno nso yɛ ɔhene ɔyɛ ɔbrɛmpɔn ɛwɔ afa bi eti yɛntumi nka sɛ abusua pɔtee na ɔno de wagye di ɛwɔ akamfo musuakuo no nyinaa Mr. Opare membisa wasɛm yi o wɔn akraboa ɛne dɛn na ɛyɛ dɛn ku na wɔfa saa aboa pɔtee ne sɛ wɔn akraboa nokware na nka yɛn yɛrɛ yɛ fi ne wayɛ ade paa sɛ ɔde aba wɔsi aberewatia dokua nananom a wɔde kwaakwa de bengosua bɔ adwi wɔ botan so wɔde kesua no bɔ adwi wɔ botan so wɔsi kwaakwa de bengosua kyerɛ boɔ dɛnkyerɛmu kyerɛ boɔ utia so yɛ mmɔ uru te yɛ de twerɛ dɛ asono ahene wuru atere o ɛkyerɛ sɛ wɔn akraboa yɛ kwaakwa de bia nanane iyo ɔwɔ kɔn so sanka ho na mpempie no bro akaman te asɛm yɛnanom asona mpɛhene wɔde wɔhwɛ nsakyerɛ bi de mboa abiesi bi bɛka ho ɛyɛ ɔprɛmire tuntum ɔprɛmire si ako ana ɔkye ana etwi
Kurotwa Mansa leopard wɔde bɛka ebien no mɛbɛyɛ no enti sɛ unso ɔsonahene bi apue na n'akyɛmpɔ di anim na ɛyɛ ɔprɛmne na ɔprɛmne asansore na etisu a na kyerɛ sɛ sada n'ani abere sɛ sada ɔkɔ ɔpue agye sɛ ayi bi a ɛyɛ kɛse kyerɛ sɛ bi a ne ɔsafo hene bi anaa ne mpakan hene bi awu na ɔkɔ ayi na ɔkɔ n'abran so a na ɔde saa aboa no pui wɔn ho no na ho ɛyɛ leopard na ɛnkyɛ sɛ n'ani abere leopard bi a wɔde aboa no wɔre leopard na skin na ɛkɔ na ɔtena so ɛyɛ sɛ n'ani abere wode no to nkyɛn na ɔhwɛ ɔtwe aboa ɔtwe a nso ɔkyɛ ɔsonahene bi apue na n'akyɛmpɔ no ɔtwe gyina so a na ɛsɛ saa da no ɛyɛ bɔkɔɔ ɛha no ɔkɔ no bɔkɔɔ ɔnkɔ no abran so ɔnkɔ no gidigidi ɔkɔ no bɔkɔɔ asomdwe na ɔrekɔ na wohu sɛ akyɛmpoma no akwaakwa da bi so na ɔkɔkɔ na mopɛ na kyerɛ sɛ asɛm kɛse asi ada sɛ n'abere watia na ɛsɛ asɛ na sɛ wɔde akyɛmpoma no asoma so nkɔ nkɔsi obi ayi anaa obi no asam no obi wɔamfi a ɔmmra na ɔmpɛ sɛ ɔba na wɔde akɔ akɔfa no wɔde mmara akɔ sam no obi wɔamfi sɛ ɔmmra ɔmpɛ sɛ ɔba na wɔde saa akyɛmpoma no so asoma akɔ nti ɔkɔkɔ no ɔne kwaakwa da bi nti so pɛ na sɛ ne asɛm kɛse paa na asi nti asonafo wɔn ahyɛ nso dɛdɛn na wɔn gye so yɛ ofuri na anaa asona aberewa tia dokua nananom a wɔn nika biara wɔn wɔne ɔdodo abusua a wɔn to ɔbo mbɔ wɔn mmɔ bɛyako anto na ɔbo ɔno nso ofiri dum nti asonafo na wɔn asankredi asankra nnwom ebi a wɔrekɔ baabi nnwom a wɔto di akyi ne ade asonafo wɔ bi saa asona yɛ abusua bi a wɔn no wɔde ɔko wɔamfa wɔde bɔkɔ na efi ase akyiri na wɔn mu sɛ akama mu ayɛ hyew efisɛ na obi apretu no nti obi apretu no di a yɛsɛ yɛn nso yɛm yɛn ni bere na yɛbɔ ntoa na yɛfa akɔde na yɛde sɔre gyina nti na wɔn nso ɔba bɛgyina abran na kan no na ɛma asonafo gye din bebree na ɛyɛ kwa bi hene ɔsaadefo okuntunkuru nanan wɔn a wɔte kwa bibiri mu no wɔte abirim akye mpena nanom no wɔn no na ɛma wɔn ho yɛ ho nyinaa yɛ abusua bi wɔ hɔ a wɔfrɛ wɔn susubiribifo na sɛ abusua no wɔn wɔde ɔko suma no wɔn ho wɔko paa wɔ ɔtema mu wɔyɛ asonafo wɔn wɔko paa wɔn wɔwɔ aduru ne ahoɔden a wɔde konko ɔko nti wɔn pɛ wɔte susubiribi Kurotwa Mansa gya saa abuya afɔ ɔte nsinse bi ase mpo na awusi na ne ɔbɛforo susubiribi sɛ wɔn hu pɛ ɛsɛ wɔn kasa susubiribi sɛ wɔde wɔde ɔko nam ɛnu bɛka kyerɛ sɛ wɔde ɔko ba dɛbi ɛsɛ wɔn na awusi si na nkɔfo yi dɛ wɔde ɔko ba nti wɔn no wohu wɔn no ɔmpɛ bi nyina pɛ na wokɔhyia wɔn pɛ na ne wɔn anafo wɔn asɛm nti na wɔ adwom bi a wɔto bi sɛ yɛnwura ose yɛnwura yɛkokuroko ɔnam no kɔdi awuo ose yɛnwura yɛkokuroko ɔnam no kɔdi awuo yɛwura ne akyi o ɔbeako dabi o wɔn wura ne akyi Kurotwa Mansa ɔne wɔn wura ɔnam no kɔkɔdi awu nti saa ndwo na wɔnam a wɔde nam wɔn akodwom ne bɛnɛ ose yɛwura yɛkokuroko no wɔgye so ɔnam no kɔdi awuo ose yɛwura yɛkokuroko ɔnam no kɔdi awuo yɛwura ne akyi o ɔbeako o dabi o asɛmbisa a mede bɛtwa to koraa wɔwɔ akyi ho ade ɛsiane sɛ menim sɛ onipa biara wɔ biribi a ɔde ka na ɔrempɛ anaasɛ ɔde yɛ na ɔmpɛ asonafo wɔ akyi ho ade asonafo wɔ akyi ade wɔwɔ akyi ade na mpɛn pii no nso yɛwɔ asona de wɔ dwumuna dwumunafo ɔsono wɔ akyi ade na asonafo nankasa nso ɛsono wɔ akyi ade na ɛsiane sɛ asɛm nti wɔto nkwanta wɔ akwantinfo na obiara fa ne kwanko ne de fa ne kwanko wɔ bepɔ so no buaben so no ma dɔm na wɔto nkwanta no obiara bɛnya n'akyi wade nti mpempe mi ntimi nka se ebi ade wei ne asonafo nyina akyi dabi wɔto nkwanta wɔ akwantinfo no adwosifo fa wɔn kwanko eyifu fa wɔn kwanko eyifu wɔn nti emu obiara bɛnya n'akyi wade timi nka se ade baako sɛ na asonafo nyina akyi mɛka sɛ dabi ɛyɛ sɛ ntɔn de a yɛbɛtumi aka sɛ ntɔn bi ba wɔfa wɔn kwan no ɛma akyiwade no ɛsunu biara na ne de ɛsunu biara na nti wɔni akyiwade baako a ɛkɔma wɔn nyinaa dabi nti kakra ne yɛde bɛwie koraa no bɛbɛ sɛ wosan bɔ mmara ne mu api baako ɛfa asonafo
Who you? Yo, Makura, Yeritio, Merang, Efa, Asunafo, I say, if I say yet in Merang Libu, is that say, Ubira show, or I say, be a Unya o contactor, or I say, what say, be a wobble Merang, and I say, Wobble Merang war, never will be answered. Senia, you know what you want, yo, laying after. Okay, Asuna, Nijumuna, Rempiaka, Yanama Monam, the Afi Adanse, Acroche. Na se mi ntimo to nkwanta wa kwantinfi na mo ne mo nuanom adosofo offensefo ne beposofo to nkwanta wa kwantinfi na mo fa mo kwanko o kuntunkuru brempo na nakatati e brima chimbe pra mo hene brempo na nakatati si akotobu akwa o ye katati o akochem na nei mma homreso se kire bonti baba brempo ona ne hena se kire bonti baba brempo no ne hena oh no akochem nana odwani ata oposa onya nkram ya ofori odwani katachi odwunso ni finfini o se jesu o na mankani dejem akura ma homreso o so japem na ntacha free ti hina na beka ogwi akuro si akui ma homreso ofori na ma homreso asona yo obi de asebisa ba akwa asanga tum o se eye asona wo no enti se asuna ni biare hu is that say echiwade no kware ani echiwade yo ekoma asuna fo nyina yo echiwade kase pa kira se bra abrewati ya wo hemia jahenwa wo be pue wa dance akro kire wo bu nyame ho no akro kire ebi friend akire bro be pue wo no bia ya obo na akura na na se na odan na chin asumi wo ho na se esun esua esuketwa esuketwa esu egware sukete na esun so okọ arechen anopa na okọ sewa suna okọ sound suna bra obese nya sunu bi ewo ji se ade asa anse obese nya sunu bi ewo nti ebo yemfa se ebo be nonu mo kwan na fi ase bakakra nti obenya senya sunu okọ san kwasa yemfa se bucket ba kwa ji se ade asa suma ba ana ji se ade ate nti saa nsu no na kwan dawo eda kwan na aye egwadifo ne do timpon ti egwadifo ne do ma wotwe mo ho so skom do ho na won so ko sa ni bi na ekoba se abrewati yi on mpengene kasai woti mpengene esuketu we na esumegware na den na aye abatafo skom do ho na won so ko sa binom madawro ma be ya na nka mo man su ni yiri bibiri na yenyina so yenyina okay obi be se ote wonka ana so ohwehwe wachi kwana ehefa na obehu ana so obetimi de wona ma atudua obi peso otemenka obetimi afre mo sa me so 059 232 6657 059 232 6657 yo nti asuketu a esu egware asuketu a ayo pebrim asuketu e for katachi asuna okokwa ne hu ono na onye keka ono na odi adankra ye mwa ne fita asuma odenche mpumpuni ye ne wota ncha twem nika kwata na efusum onene yo obetimi edi mechi wo Facebook ntentan no so yo akoto okun opare sakranji yo 059 232 6657 obetimi afre mo so yo madam asmas mesre bracket in on of medi hoka bracket in messi itiawo odman ko nhirawo nti opese udidi na men na obosuma yebesimu onfa okom muramuri akọ na kodi yadwumre me kan fo ma madam asmas etiefo yede yana disua no besi aha ne adisua yi yebe no na wotwe asia biara ewugudan biara yede saa adisua yi ebebrɛw sɛde amekan no yebesua yɛn amaane ne yɛn amabrɛ akanfo busuaku no ɛno na yɛde rifi ase bio nso sɛde akɔyɛ no ɛyɛ ewugudan ɛna yɛhyɛ dan yɛ special edition ɛna yɛde aba movie yɛnya ɔmo hɔ yɛ akro life biribiara yɛwɔ hɔ ɛma mo
mama abra yɛ de sɔre de na ɛwɔ sɛ odi biribi egye yɛn taataa. yo sabere kwakwade modern si odu apata ako ajeko abobo sakra nche ribisebise o orefre asuna pehini mumma muhammad so na moye ofuri nananoma piao mumma muhammad so